no mo kwasa na gudie ni du mo chi ana so mo agudie da ese ba na fe na wo pe gudie wo bi adwane kikiki ase nana akun dia eba dia ye mfa gudie ne se ko bi akokro beso ani ni nwan ni na ntwie nyina adwane Osufu jani bema seye Otu ananta na yebise bisano Oriti preku ati agunti akonono Atuti abuti akomfai Osufu jani awatopia wonkojo mona mefreno Yedu echi sembe kuya saya yesrono Sawa huno kwa dia kono preku Kwa riana mefreno Nana sewa uweli bawo seno no Aya kasi ya kwa kaya kwa ibili kuyusugyo Nana wehimo Nana sayi wehimo Nana neyi miamuru kwa no Nana nishidasi no Nana breshi ya ini babu nyanko Sunomo kwa sasi ya lebu Adeshimama Mimamu nyina atrase Ediba Hamburg wa himfie Otumfuo se tuwa bebi okotokwa hine Una ati sikadwa so na asisi okrawire nu obrawire mu maso asantema dupon isremu se jata ose tutu nyankese ose tutu awufuru onyina sayase wonu aya ahomasa sanko a usa kwantimpo mu ye de akumabo mu anu age amene ye huritra wo awayi ahwe ye kotufo wase anu aboyemfe ye kwati nso a ne yayira adechimama abodina mede bokotokohini enyina ne se oyo him kese prekopa ukwati ni so kekere wo manya enye yie na openimdie ene amanyosem nso no anko ne nkyɛn a de obeye bia enyina otumfo se tu abebi okotokohene wadehye yemwa ha eburu na nanu ahemfo amuwo maganam efiri atifi ekosi anafo efiri apoye ekopem atoye na nanom yekia obibiara ediba Hamburg ahemfie yedwumadie so ene dan so odumankon nyankopɔn na nanom adawroma yenya ohenkese ebaako ewa ahemfie ha da bia ni didwuma na mensa bre na me kire se me kasa mafa eye gedem manhene na donten hene eye oninkram bafo apreku nana yemwakwa aba edibedmedie so na brabom ti sei wi aboko madaruma no bible da odumankon nyankopɔn ase nana wedi abemwakwa babie mu na mebisaw ekwanso se na anu woto nsafre me eka kire me se onimi wonkomo bi na opese ye de to intintafidie so mo obi atibie no krepa me da wase se ene de menya kwanam no ahia menya kwanyam hifu bebre wo Europe ha o mo afre me ebusabusa me nsem bebre ba anu yi ne yemeden na mse davi meba be hunu meba Hamburg wa himfie na ade ba ya benya ntase no men semre no na me kirese akwanya bia ba se asen ehimfo no mo wo no ai kroba ko emta apemanim omumbi aba kotoko ahimfie na no ahun panyin sam ni abakose mane sei yo nana mo piaw dana abakose mu a ewo hu ni se sakro ya yebodin eye asne empemedim wonu nchi efiri kumase asafo enti wo moye nananom asonafo said you wo yo sonani na mom kasonafo de monkam wakraboa no eye adeni na musa wo asonawo na mom nananom asonafo ya meka omo asemi de omo se wonu wakraboa no omo amfa anya ni sa na mom omo di odupon wa ye friend onyina onyina dupon ene omo de ye wonu mo ahyansodie na abokosam kirense na omuti kumase amakum ansakura na yebekikire asantiment na kirese na obiri yeboa mo penso no na omo wo ho na obutu ko baabi a ene yefra omo da so ya sonafo omo ya sonafo ene omo ahyansodie no ene eye osono ayi dua nyina edi to omutu ko tena asen na nipa foforo tu free asantimamu akotena asene ho ebi ye agonafo ena ebi nso ye ayokofo wonmu nyina ewo asene mamu ho na kanetete no ye kekira asantiman no na omu nyina esum sikadwa na mo ka asantiman ho
na Kwesi Broni 1844 omoba twere treaty bi a friend said the Treaty of Pomena no ena ma omote asene ekoka mfante ho ena omoye ho no say Gold Coast that time no hini ben ne di wo muso no odi ahimfo so mfantefo no ne asene sabre na mfantefo obia kurobia di ne hene eti asenefo no obia ewo ne hene na mom sabre na meka ne die nana ose kwadwo ose mensa asibobonsu ne penso ena animu beda ho ma obia hunu se asase no eye asanteman asase na ne yakofa baaye ne se sabre no mu no nana asenefo emekira omugumu ahodo mienu se ne medi kan ye no na ase manimfo no omote apuoye fam ye kan apuoye a asene apuoye na ye east ena ye won ma omo aka no so omo so te atoye fam editi na se de be ya memnyam fom so enti na makuru kire bu enkrata so ye mienu pe na eni se won ma omo te apuoye fam no omo ne empanimfo no enti omo atoye no so medical kachiro ahimfu no omo ye mienu esanse busia mienu na kotena ho eti baako omo nso omo kotena atoye ne from se asene adantosofo omo de omo to adanti efra na atadansofo cheso no omo tare edan tete no omo na ne tare danti atadanso o efo no eti omo sankrofo no na me kire se omo tu free asante member bia ye fro se adanse pese mi hunu se ye kasa asene no kwa na enkuro ben na betima bobodi na ma teve hu se kuro ya asene fo nana ebi eni asimfu sunum eni de ekeka ho na me ben no ye kan wo behu se ebeyi nkuro no aba eni nti nana osei tutu kwame asibebunsu ne penso ena sabre no na omunyina so asanteman no ena oman ba ko a ye frɛ ne sɛ asen ayi no apimanimfo no omuhina no odi wo so no na ye frɛ ne sɛ nana amoade ena nana omo anu omo atoye mantamu atoye famu no so de mu ahimfo no omo di wo so ba ko ne ye frɛ sɛ kwaku aputai na amua dani aputan no mu sai kire wo hene ben omo nyina ba kotokɔhia himfi ena ba ko so ne afre no otibo yi ninchi afiri adanse na oye agunani enti odika kotra de nkiransa na obetrenti wona de bebia na opese ote atua enti asenefo no sei na tie eniti ebrebi baaya nana amwa de na owo apumanimfo no omo hine no oho no moa na ne hine baako ewuye na ahemfo no nkuma ni baako wuye enti kane tete no so de so wahine wu na yesie na ye de mpempran ye esie no sa me kampempran ye sika ko ni ade no ena obudi bi kosie nanen se sabre no na ayifo no na kwaku aputai atoyefo no ne dihia baako ekọ ayie ni bi eti sabre no so obi wu a ye dika ye ne dotiye ansen ya ye na brempoye ne ka dotiye na ye sie no eni dotiye no ansan ya transia ye ye ne abrempoye eniti omu ye ne dotiye no ne sa nipa yi a ofiri aputai kurom no wo bete ho hwe de ekoso omu ye na ayie ni wie ye na no okoye se ohunu se ohine na wawuo no ye disika okompempranie asie no etu omutwe omho anu kotu efunu no eyiyi niema papa na omudi asie nyina na ogya efunu de to ba bi basa ema yese emua bi aye from se kokote mfotie niema basa ekokosei ade nti omuko hunu ye no eye nana amwa abwade eya eno de osuma abofo ema omukọ nana kwaku putai ende kwadwo otibo wo se na bajo data mu na omu ni bam
Eba mu no mu asie no kane tete so eba no yesi ba mu a ne entoban ayi mfa ho se nemu no eti se wokọ nia mi kro mu ba bi ti se kumawu a ye wo ban bi mu wo ho no mu a ye fro nom se ba bepo no ye fro ho akanche bepo so adehie ne yesi omo ho ebesi nda ye nto ban bi amfa ho eso ye fro ho ban eti kane tete no nani ni entoban mfa eda no sa eye esie no ho eniti wo mu ye na mo ade suma ma ye kwaku puta ni kwabioti wo se mo de hie ade se no abeye enti mempe ne to mpe ne no a omfa mpempra ne ne mra o kaka wo mu ante ase na ye de no mu se wono ne kotufu no se enipa wo mu wo krom oni bi ehuni na kanetiti no so wu na asem na se wa ni kan ko bo yin na manne na akokon so kura da bedrum rebi ni ekodi asem kura wa nhwa ho akokiro eniti ebere ba sa no ena wo mo amfesika na ma na ena oso asem no na kodwo ayi amoade no o pegi asem ni de ba o santehina sabre no otie akonwa so na ose ayi ose tutu kwame asibe bunsuo se na bonsu asem sei ena esi eti na bonsu etonkra meye koma wo mo te asne pue ayi atoye mantem no eye na putai ani kwadwo tibu wo se momra ne ensiesi asem no nanso abakosem jense na kwadwo tibu nu wanyini pa eninti wantimi anante ankokuma se osoma nkrofo besi na nan na ayi kwakwa putai ne de okoya asantihi etena si di asam no ohunu se dabi ade no eye nokre etisa na tie dia omma yemfa omma kwan ema na kwaku aputai onsa anko asene nti ye bɔ no epam na se omudi omusika no adwapade no premprane ne koma kwadwo ayi nanamoa amoa de a afei no wagyae no yankumu bia wei ena omo hono mu adako mo koya na kwaku aputai wadwane afiri epam na yabonu mu no etikanetiti no obrafo anaso owemfo a wowen no yake wade ne yebeyu tie firi ho pam yoy wonu na pam ma yo joma pam ne wonna dia pam am ne dwane etisa nipa na wo yes ade no aboko semkire nse yamfa no ho anche no yese na homa ena nanan odwane call ni kurum okoye no ena nana amoadei etna hwa afini akire sika no so a yamfa ama ena abokosem kire nse nana moade dakro wonne dom etusa ekọ nana kwaku aputai so se onfa ni premprane ma no omo antiase ne dane ntokwa eti edane ntokwa no ena nana kwadwo tibu ede no nkasa ntokwa no hu bi nemo kwaku aputai enne dom enne amoade dom ne disi ntokwa ni si ani omoko ya ena enkrapa nanam osetutu kwame asibebunsu wose nana osantehine asam na wosiesie no ene de egyatom ewo wo famu ase ye adansememu ho eyi asene memu editi ye bayen se nana asantehine esoma ne mpanimfo se monkwe na monkọ dwodwo entokwana no na onipa o so anoma ni di wonmo omokọ akutwa esano so no wo konso ase oboa ho sankrofo de no oda omu anim ne ye frɛ na asamoa kwanta na yidi pan na nasamoa kwanta ni din pan no eninti osuma no se onko toto ehonne ehonyo na nasamoa kwanta kokoduriye no wonu omu mienu hyiaye no ahimfuni mienu nyina te wo ho ase kwaku aputai enne nkrofo tiko omukurum ena nana amoade so ne nkrofo etiko omukurum na okosiesie ntokwa no anase agudie no ho okosiesie omuntam se de beya ntokwa emma so enya agudie no ho asem ena okoye okay se de beya asumdue baba ntokwa no wo ko se okopata etina na samwan kwanta efiri ho be ebedru ekwamu no
ene omunya ntiye se eye kwadwo aputai wonne dom asa ato ahye amwa deso na te omo ye asem ni si ye no a omo ka asem se omo be firi kuro no makọ na den no musan kokko se omo kọta ekwem omo ankọ se wo de wasisi omo ntawo so omo ate ase nanso kwakọ putai ne trimu pode se da bi amwa de as abia na omo kofa ye no omo ye de nya omo mfa mo nti omo beko akwisi omo be hia amwa de ne nkrofo ase e se nya boye nyina dabi ya moye nyina amwa de no ena na dwapade na mo ko je free oputai ena oba so obagi amwa san ne nako nti oputai no eti ntokwa na sese onko no ena amwa de so te ase omo nko eti amwa de opasumdue nti wo sa akoni kurom ena kwaku oputai ne dom fa akire sa akoto a wo mo je okuma tamfo no dia na so madwe no ena onu omudi kosi ani no omo ye ya nti omo atwifa amwa de enne dom so unse akoye kwasi ebuo mienu mwa bia bia pade ye wie nso a ya sa ede kun asa bi abebre wase etiefo ye memu so ye besa ato adwumadie so adechimama mema mwakwaba edi bedmedie subio na medam waseso se mika se mimemu so nwanya daje na mutie yenye won mo aso yasene me edi medie brem no ba ko ne Empress Hotel meka Empress Hotel a hotel fofora won mo asi no wo kade abam wo ye kwaye bibrem mansinim wo emfimfi apuye mantem nti se wo ma Ghana mu na se wo ye Ghana ni wo ye hoho ba di a wo firi bi a wo bedru apuye mantem die hwehwe Empress Hotel akire kwai ne kokope hoda na behu se eho na de zan mi na nagini boati na nsan ya me ba Ghana no ne hotel ne yenya mia no kra no me kokoda ho na mihunu ne ma papa ewum na no ya enomu bia no ne kokohwe adepa omoada ne di Empress Hotel unya hoda ubehu se wada baby papa ebiem wonu amasoma sene biem ene Malata market meka Malata market ya wonu dwumadi a omudie ne se omoton abibremu enuane bibiti se bayire banchi menkani bodie koko atwubu ene de keka ho prekese mu nyina ubenya bia to ho wonu Hamburg brono a ye flow se Fredericksburg eninti so o hwe omo akira kwaya eno anso obefa trainer e free Hamburg Echo Airport and the free airport eba Hamburg no wasi ewo Fredericksburg usane ya brusa tinti na hwe anim so na eno ane Malata market ko ne no omukodi dwa na behu se Malata market odi abibrim aba abruchimemu wonu omutoso biem eye JA Bani and Company Limited JA Bani and Company Limited ameka omwasemi omudumedi omudie ne se omoton ensemna ni nura ye disiesie fie ne disi niema mafie tekrogen eniti so asi ufie na wo de floor tiles asiesie fie na se was cement fie na pese opepa ho emba eho tek wan dia na mekamfo JA Bani and Company omadro bi e friend 20 Bani disinfectant na wo de apepe fie ho amefie ho ye atenwan wo mo homfoni enam de ato minsani fansi ko ne kokoto duro ni bi nefa etisi fie na behu se sonkronsuo ni kakawirewire ni wonu mo ka ho nyina na ebi emma wo fie na bese woniema wonu mo twato a omoaso asene ene Hampark Hotel meka Hampark Hotel so ayi hotel wanwaso bi a wonu masini ukumase brono a friends se denchemo so sa wo pe baabi akoda se mo ya warefo anase dwumakuo bi na mo pe baabi a ene na mo nko Hampark Hotel wonu baabi a ye wo swimming pool uduru ho a wifi ubenya ni free eniema bebiri ebeboa eninti wonso ko ne kokoda ho na obehu se Hampark Hotel omo aba ema hotel ena ayede adeshimama yetwa yabokosemi a nada bafo apreku ebebisa eho asemi nana na ye kasa efa
asenfo ayi ho ginti a ehɔ no ɛbɛyɛ asante no na makyerɛ abedru ebra entokwa no esiye ema nana aputai ekɔ esaba beto hye nana amoade ene ne nkrofo so no ehɔ na ne yeduru na ebra nana enkomo no omudi sa entokwa no esi ani a omoyɛ sa no ehɔ na wo nana a na me kan se friend na Asamoah Nkwanta odi kase no ekɔbɔ osantehene nana osei Kwame Asibebu nsu se nana asɛm a wokama bekosiesie ye ne yɛtwe ye ho no asadan asugya enti omutietie mu anda kyese aputai wanye ne yie enti na wo se asanteman ebo omo ho no mutu esa ekɔ asene ho no omo no omo kokko eninti eko na santeman ene nana aputai ekɔkɔ no na kan nana kwadwo otibu yi mekase oyo agonani a eyidindada enti nanka onu de wanyini a nanka onpese obekokun ni bi enti mekase ni mamu a usani free dentira kona ase ho ba bi a kona na aputai ne nkrofo ne te enti de koba ya ne se nana eye nana aputai dia ya na okoka kire nana kwadwo otibu se nana fa wo dom beka me dom ho ni asanteman ho na ye do omo ko a ye dom no bedo so asene wo mo na omo de nipa na omo dodo ye sei ulman akokrawa oti ye no wonti ase de no oni asem bia ka no si a se aputai wakade a ene na mema me dom no ene abeboa nti abakosem ne ko wie se na ose Kwame Asibebu nsu no onua di sanu eka ho ene omu de ekon ne kosi ani nemom osahina otu no sa di anim no one nana Asamoah Nkwanta onzo ye nfanye Asamoah Nkwanta no ye abrempon hin na omu otumfo ahimfie no ebi na onye kuro bi se oman hin bebia otumfo abrempon ahimfo a no omu wo sabre no na ahimfie no ewo pampa so eye Kumase na nye manhia nansen meti abantie bi no oka se manhia na asekire ne se ehɔ no omani nyina ahia no enye saa netie ene ayi benyanka kwa Fred Monty no bundi asante santefo hin no no jekini no oka de sem di jo no mse enti sa de chemu o munti no mu na enti a enti sa Canada enti a enti ene na no mbechia mo amwo Canada nyina na muntie me nana enti a enti sa ne se ebra nana prempe a otosu mienu ofri Socius Island bayen na kwasi buroni asidan bi wo baabia ne wo Kumase airport no sen komo de man wo se wontena ho afei de omo asi no wo baabia ene omo wo Kumase museum no omo friend Kumase Fault e ho so omo kan so wonkotena no si da bi eti wotena Kumase asafo hene ahimfie ekosi se sabre tapo hina no otie akonwa so na miwura film di kakra mehwe na mde abo ono na eyi na sase se nana yemfa sase we ntoa kakra kai ni esi ahimfie makotoko hene nti osante hene se se manhia wa enne ye frɛ ho manhia na mo amoka se akona asante manhia ne adende anya saa netie mosamba o munya mu so wokɔ krofro mu a ehɔ nyina ye tafo anameboa sase ya meken ho nyina so eye tafo etida hokra manhia ne de ne ka ho Monica sa sa enetie ne wedi ebetom nana ai yakoyeni eninti ebra nana Asamoah Nkwanta no di ekun nanim no omo ne asenfo yi di kosi ani no sabre nana amoade onne dom ebedi otumfo aki omo na omo ehene ebasa no eti omo nyina ti ekoka asenfo yi a be from atadansofo yi na kire se Kwaku Aputai eni Kwadwo Otibu edi omo ani ti na Kwadwo Otibu no wanyini no oti dede ne se de eka kono anhwe adi wie ne bebre no eno ode ne ho ne sa odwani firi ho oi ai odwani ye ne kikiki ko ne ho ko mfantimam ena odne ho ekoma
mfantikura ye frose esikuma okudwane koche esikuma eti kwaku puta ati se die aka kono anu aye den no na onu su dwane firi ni kuro mu atadonso ena okọ asen okọ esikuma na omo kosa na gudie ni du mo chi ana so mo agudie ese ba na fe na wo pe gudie wo bi adwane kikiki asena na akudie eba dia ye mfa gudie ne se ko bi akokro beso ni nwan ni na ntwie nyina adwane ese ne ba sa na agudie na okofa ye no wase no na so obi di boni a nipa boni fo onim se ade ne besa ya na se so mo akofa eti dia koba ya ne se wobuti se asantemai ti se omuwo esikuma no ena na ose mensa sibebu nsuse moto omu ewasi esikuma ho eti esikuma fo so ti se asantemai edom na omu de ban anu oden no na omu ka kire omu se ye ne mu ntime ntena mo ankofa asem ama bisuaye ku omu du ebe yi mama ena omu se tu ye ne hon ena omu dwane ya na omu ko abura Ose wo kuro bi dia bread dunkwa ni nyina wo saa potanu wo enu mu dwane ko hye edu omu koduru ho no ena mfantemam saa bra wo hina wote akonwa so wo ogwa na efre ni Cape Coast wo bu a wote mu ote so wo enkura akeka no ni ade ni nyina no obia esuro iti de be ya se omo beka omo hu abu no omo afadwen kwan omo be fa so a omo be siesie saa asere no eniti obu ya de kwesburu ya ne se e wo se ye de saa himfu mienu edwane free ha ne me so ade ba kom sa de wo ye free tete e ke se that time no mfantefo no mu ni himpon bia be ne ya so tio aka memu no oman ya na yi oman e ya asante eti asante nkwa na wi ohinkese a ye wo otumfo ne sa wo na man hine ehase ansa ne nyabrepon ya ba benya adikuro ene wo mo aka no ne mpini baabia eninti emfanteman mu no obi adi ne ho so ogwafo di wo mo ho so sa ayi simpa ya no ya sanko mon de be ko anjiri yenko eti nana de kodura ne se omudwane koye no ekoduru abura ho a abrafo emfantefo mpanimfo hia na omsi daabi sani asantefo ni asi eden no yenso yagi omo etena ye nkyɛn ha owie ne betu ade asem beba ndi sa na te de emfa no koma kwasi buruni a wasi da wo ayi ugwa eye Cape Coast ena omudi wo mudwane he de kɔhye Cape Coast Castle ho nana wei ena kɔfa asanteman entokwa omudi ka ne mfantefo koye esa ni kwasi buruni koye a yenya abodin nana ose kwame esibe bonsu ni din bonsu no ebeto so eno so ena ni din a ye frɛ no esibe ebeka ni din ho ente saa dia na ka ye frɛ no nana ose tutu kwame saa nana ni din die iti aha ena ba ya asase a ye frɛ nse asene no ebeka asante ho a afedie na omu nyina ebesom osante hene na kwasi buruni pe bia oba so a omo be hyehyɛ the Treaty of Formina ema asantema de omo nsa kwahyehyɛ nkrata ase enna ma ba bi te sɛ nzema na nzema so mkotoko hene wasa na omo so mkotoko sahwi na omo so mkotoko mfante na omo so mkotoko omo nyina kwasi buruni yi omo firi asantemam de omo koye enti sabre na omo hunu sɛ dabi de ye nananom eyeto ho akwasi buroni beyi ye firi mu no ye besa nya efi se ye gitu mu se ye firi asantemam eniti se wotie ohene na oba otumfo ahimfi odi dwato aba ye na wo kire na bokosem a wo se wo mu firi kumase asafo ena de me kire nso no ma kire se wo mu firi adanse enunti e kire se wo mu nyina eye asantefo eniti no omo asante na dia omo ana omo firi asantemam a kotokofo na omo kon ya omo ansanfo omo amehye asantemam omo amesom asante no enu ane akyem nso akyemfo no omo nkifiri adanse sei enete eniti obi te ho a na odwa nanum na
me dia me firi ha ohiri bi a wuti atua bia no hwe yie ne bi a wo firi ho a wonchiri ba no ebesa ado mo akodom kotoko efisa asanteman no ya na ebinum bu se osantehene no ono ane osantehene no tumi a wosikadwa kofi mu no enye tumi ketwa. Apart from that crown akonga le firi sundiata Mali Empire yekoskuru ne Songhai Empire and the Basudiata na do die no fe mansa kankamuza mansa musa no me se wo mo kra de sesa abra de betena Mali ene ade nemom no de ye ka asantemai de na ankasa eno de na nka ya akamfo nana ne we de ye ka santemai de na ehyase na no se tu penso ena etre yama asante baby ti se Cote d'Ivoire efa baby ebe kan asante ma Togo efa ba kan asante ma eni ti sabre ya me no kase wokọ otimantamu a on se wura no ahimfo bi wo wura nche wo nyina obi aso wo ba ena wokọ bunu mamu nso a enanu debibi hene waba be so akire otumfo mahu se ohene ba konso ebo ne punum kokoko ni nyina eba kyanse yatena ho ama amanyofo ede nkikyemu aba nankaye nyina ye enipa baako a ya hinkuru ni kumase ene yakomwa kase eni sikadwa kofi eni ti sikadwa nso aye ka na asemi nana tumia ewom no ebi ni wiase baabia o esanse se wukọ Israel memu a onyankopọ ka kire Israel fo se omonya apamwadaka nana ewo Bible mu onyame na meka o ema omoye nanso sikadwade enye nipa nsa ne de ye yo abokosem bia ni ho akese nipa nsa ne de sene ye eni ti da bia ya na meka se akonwa bia wo o my God nam ni wiase bia no edia edaso no se nipa kro wewu meboa me antebia me di mikro mu ye mfato ho se kumawu akonwa ye frɛ ne kodua ne okire abaridwa nana twibo kodua din ne daso na nana kwa me kire din omumienu din se omumienu nso ntiase obi ewu omutiase dia se de nya akonwa dada nana besi nya ne sa omunyina ewu dia me pesa me kire ne se akonwa bia ewo o my ganem na se wiase ba bia no dia ni din daso bia wewu nanso sikadwa edin edaso na enwui kire se eno nkwa ne tumi wu konwa ni din di sikadwa kofi bibusa se sikadwa kofi no wu da ban omuda wada so tiase tumi ekuta na no ani kuta no eti wotwo ho firi ne nkyɛn a ukwati na wayira ɛna me bɔ mra ni se waya homa sasanko awo osa kwantimpo mu uhuri tra na ɛsɛ ɔma ho so bebre ɛsɛ ɔbɛtra sikadwa a obeyi wa hwefom ɛna wokoto fa na se wokɔ fifa na se akodi bɔni bia nso a ɔbɛka wa hye obeyi ɛna wo yese wo huri atra no nso a ne ya bɔ mfe na ada ho no na wo yi wa ya so wo huri atra bibi na twa na de fom tim no anu ɛna so ye wa adwe so wo kwati no se wo mfa ba bia wo nso a wo bɛyira wo huna hini ho hwe eti asante ɛya asante sei ɛna abɔkɔsɛ ne titinananom a wo mo ba no mesrɛ ɔdoma kuma nyankopɔn ɛne kotoko akonwa yesikadwa kofi se onye omu nyina wa atu na asanteman osietutu kikire ye no na etre nye nemu ene ye betitim wa ubeda bia na kotoko hine asida na mdema odie America fo ni Canada fo na mse na die omu wato etiefo aha ene ede sa adwuma die besi ene die na mo na me kai mo se mo modin ase mo be subscribe mo like na mo de mo comments aba comments ya na hu hia yempa e bia na uhia bibi na opese ye ka ho asem a na ya ka afa ewu a wo adwuma na apese ye bo ho dawuru bia no fabra na yempanimfo ye bia ya kwato honum omo ebetio asupam na afa na ya bo udawuru amaw nipa oso masene no chinchin kasafidie ma ye hunu fefefe ono ne ye director osa ye producer ono ani odisika brantie papa bi ekoba gesisi mprimu ba bia wo bia no ye kia wo awie na machia okogi amako fifim po baso a kotokonyina wo Hamburg bretu ba kirikashiri ekyem ni twie bi hia mani ampokefo a ye di atuduo ni akraboa na gigine tata mprensa na dawromanti eni enya Hamburg ahimfie afei na ye da
onin krambafo apreku ase egetem man hene adonten hene asonaba nana yadwase eburu se mo nso modi mo nimdie ene mo adwempa eta yekiri die nimzo ye bana che ya ne ho atoye dasipi de Canada fo mu na mu kaje o mu se mu fase dama nana agenim se de o mo nyantiase timi de sabusa obi a mu famra nya da ya cheche mu na mi a bidig medi ebramo bidinte nana akenim boatin oduma kuma kire mo twa mo hene kwabrasu boatin kuma wu ado hene baneme ka kire ni mu acha oyi akwa abaneme de kuma wu kodua kenten enana ne me etiefo ye mamu nyina mu nitio